Ka tena ase. Franka na biribiara bɔkɔ deɛ. Boss, Nyame adom, biribiara bɔkɔ. Ɛda Nyame ase. Sɛ wotie wotie Judu ayi uh, Hearts line up na ano de ma no. Me am boss, mete ne nka paa. Ahyɛ kiw kakra na. Dabi, dabi, dabi. Ɛnyɛ hu. Ee, wɔn de John Antwi ba wo. Hearts de John Antwi. Wokan aberante na ɛfrɛ no Dominic Nsobila. Saa aberante ni sɛ ɛmɔ a bɔɔl paa wɔbɔ football, sometimes football ɛnyɛ fɛ koraa o. Dominic Nsobila bɔɔl paa, aberante na bɔ me kan Dreams. Franka, mu nsuo Kɔtɔkɔ mu nsuo, ɔmo de Nsobila ba wo. Na ɔde Nsobila ba se yɛn nso so yɛ gyina mu. Mo players a mo de bɛ bɔ Dominic Nsobila firi hɔ. Na ayi ni hɔ, ayi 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 Omar Lee. I see. Omar Lee wɔ hɔ. Okura Vitinha nso. Proper. Proper Omar. Proper Omar. Fada sɛ nti we. Ibɛjawu nso wɔ hɔ. Ibɛjawu. So ate aseɛ. Vitinha. Agadas. Ɔbɛ kɛrɛ sɛ bɔɔl no. Agadas, the champion midfielder. Hey, bra, David. Ba Nyame adom a, Friday de o game hwɛ o. Oh yes. A big. Oh yes. In fact, before a season proper na ankasa bɛ start no, season na ankasa de, Nyame adom a, Friday ɛna ɛhyɛ Oh aseɛ. yes. Yɛbɛhwɛ quality. Banda boy. Football. Yes, sir. Na ho te sɛn? Adum, adum, adum. Phobia. Masters. Phobia. Masters. Phobia. Never say die. Phobia. Until the bones are rotten. Hey, oni Clap, ma ni o. papa. Clap, Oni ma ni o. Fabulous. Oni ma ni o. Ada na woyɛ saa. Oh, oni ma ni o. Yɛwɔ Oni ma mmerane ni bi o. a yɛde bɔ wa. Mahu baabi a Ne wɔ. so yɛ hu paa. Sɛsi yɛ mahu Ɛna baabi wɔ a wɔ. mmerane bi a yɛbɔ wa. Wodi so anaasɛ ayɛ something which is there. Bana Kumase na mo ba o. Na nsɛ Kɔtɔkɔfo abɔ mo saa na nsɛ yɛn na mo nya baako bi ase. Ɛnu ti bɔnma no de awurade. Ma me clear ade wei sɛ me sɛ na ti mi nsa nifa so no. Oh, okay. Me yɛ deputy Accra House of PR for Asante Region. Okay. Aha, nti ma nkyerɛ mu saa. Ne nyinaa se da so me de ma me de ma me senior. Ɔmo na aboa me, ɔne Roxin agye aboa mo ne. Roxin. Is it Roxin way? Or UK. Oh, okay. Ɔmo aboa me paa. Okay. Ɔmo aboa me paa. I see. I see. Na ahoboa ne te sɛn from Hearts? Nyankopɔn adom ne mo. Mama Frank atoa so. Ɛɛ, deɛ wɔn mu ni sɛ. Yeah, mahu baabi a wɔ. Me na me bɔ hom. Me na me bɔ. So ɔno ɔbaa wei. Ɛ owia nam de taa ne nyinaa ma wo. Na ɔnim sɛ mimi yɛ kotokoni. Wo dɛ me nkasa. Mimi yɛ kotokoni, obiara ɛyɛ open secret. Mimi yɛ kotokoni. Ɛbɛ bi atwa mu no na obi ti kɔnsu adwuma ntumi nka sɛ meyɛ kotokoni, meyɛ Hearts ni, but now in football Omi deɛ, dɛbi a meka. Ɛyɛ democracy ne yɛ bobɔ, nti wotumi ka the whole Ghana. Obi a na ɔyɛ bold ɔka kyerɛ nsɛntwerɛfoɔ nyinaa sɛ meyɛ kotokoni, yɛ kɔdɔn yɛ boa na mo a moaka nyinaa mo de sie. Ɔka sɛ ɔyɛ Hearts ni a, na asɛ ɔde n'ano kɔ nkyɛn na waka asɛm no. That is why yɛn mpanimfoɔ de ɛwɛ democracy ba football mu maayɛ no. Wobɛtumi aka sɛ meyɛ Hearts ni, wobɛtumi aka sɛ meyɛ kɔtɔkɔni, so wate ase kɔ yɛnyɛ atamfo. Football mu deɛ, yɛnyɛ atamfo ba. Nkurɔfoɔ bi de democracy na akɔ akɔwura politics ma na akɔyɛ atamfo ne mmaaboro ne. That is why yɛn nkɔla a yɛreba no, yɛpɛ sɛ ebie mpanimfoɔ no adwene mu sɛ ɔkyena bi sɛ ɛdwo dunya opportunity na ɔkɔtena parliament sɛ ɔrepresente ne constituency a, na wakasa ma nipa nyinaa te ase. Ɛwɔ democracy, ɛnyɛ fight. Mpakyɛ deɛ meka ɔtoma ase rich wɔn. Nti deɛ wɔn mu ni sɛ Nyankopɔn yɛ adom a, Friday yɛne Jewfoɔ no wɔ match. Ana mo fɛ ɔmo Jew? Oh, nanti. Ɔmo de Kɔtɔkɔfoɔ ba dabi a, ɔmo yɛ ɔmo si Jew. Ɔmo no, ɔmo frɛ yaanom ba nanu mi correct saa word sɛ yɛka yaanom a, egyina ɔmo nsamanfoɔ. Mpakyɛ wɔte deɛ mekyerɛ no ba. Yɛn deɛ Christ fo mu sɛ ɔmo yɛ Jewfoɔ. Jewfoɔ no, mpakyɛ yɛ duru baabi a mɛkyerɛw ɔmo yɛ. Wɔn wɔtumi akyerɛ yaanom ase ba, Jew deɛ ɔtumi nkyerɛ. Jewfoɔ no, baabi a mi ti ni mi mpɛ sɛ mɛkyerɛ mu. Mate. Nyankopɔn yɛ adom a, sɛdeɛ mesi ka no, yɛne ɔmu wɔ crucial match. This is the beginning of the season. Nyame adom a, fiada na deɛ tie ni, yɛ yɛma yɛn nkɔla no ate aseɛ sɛ season wobɛtumi abɔ ne yie a, saa Jewfoɔ wei ɛsɛ ɔmo place ɔmo yie. Sɛ wontumi mmɔ mmɔ ne yie nso so a, woamplace ɔmo yie no, ɛna woyɛ football na wabɛbɔ against Kɔtɔkɔ a, saa Jewfoɔ wei a, coach ni adwumayɛ. Patro, deɛ mi kàn te ase, coach nyɛ adwuma bebree o. Kasa deɛ coach ka kyerɛ mu sɛ wokɔbɔ against Kɔtɔkɔ, wobɔ ne yie a, ɔden apue, wɔmmɔ ne yie a, ɔden asɛe. Nti nyɛ etu Hearts of Oak nko ara na Jewfoɔ di wɔn ani bere kɔkɔ hyɛ ɔsɛ si be sɛ ɛde bi ɔyɛ errors ma yɛn yɛ psyche boy ne ka kyɛn sɛ bɛrima football, saa errors no wɔ hɔ ɛma wɔbɛ mu. ɛne ɔmo mmɔ. Ɔtumi ne ɔmo bɔ ɔmo ahu sɛ yes, baabi ɔmo aduru watete wɔn. Na deɛ wɔn mu sɛ Nyame boa a. Ha sɛ mo ba da bɛn. Menka nkyerɛ wo. Meka kyerɛ wo wobɛte ɛto. Ɛde a park no ba bɔ bɔ. Ansa kwan bɛfɔ sɛ bɛpie no. Sɛ Jew fɛ pɛ sɛ silence wɔn mo. Ɔba Friday anɔpa o, ahomakye o, time bi ɛde a ɔba bɔ. Wait, deɛ wɔn mu ni sɛ Jew fo no, wɔn yɛ bad. Odi wɔn anim a wɔbɛdi wɔn akyi. Na sɛ yɛ de amaba. Ɛsɛ kwan bɛfɔ sɛ bɛfa no, yɛbɛba no deɛ wɔ yɛyɛ hɔ. Sɛ bɛrima ka adeɛ sa ɛnɛ adeɛ akye, bɛrima ne ne yere bɛda wɔ ne tirim. Bàtà ɔte ase, wo ne wo yere bɛda wɔ wo tirim. Nya afei na wɔkura wo firi fie akɔ adwuma no. Ɛwɔ wo tirim. Waplane sɛ ɛnɛ mewɔ adwuma yɛ. Nti yɛ yɛ ɛwɔ yɛ tirim sɛ yɛbɛba Kumasi dada. Yɛne Jewfoɔ no wɔ match na deɛ ɛteɛ ni popular stand yɛ 30 cedis. Ɛna VIP ɛ ɛ Center line. Center line ɛyɛ 50 cedis. VIP yɛ 100 cedis. Na Nyame boa a, wohu sɛ curtain raiser ɔwɔ hɔ nom. MPs no bɛdi kan abɔ. Wɔn ne executive no. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ne sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts foɔ, sɛdeɛ me ne me nua baa yɛaba ha nnɛ yi, Nyame boa Friday mu ba a mommra no saa. Gye Kɔtɔkɔni flag no na Hearts no ngye wo flag no. Na ɛnkyerɛ sɛ we are proving democracy to Ghana. Na obi ahu sɛ in terms of football deɛ yɛka do and die a ɛnyɛ biribiara o. But in politics obi ka do and die pɛ asem aba. Pakyɛ wate aseɛ? Eti we are coming with number one Black Star goalkeeper. Ɔmo nni bi. Ɔmo ni bragging right bi a ɔmo. Ɛyɛ dan na ɔkɔ ɔkɔ Black Stars ansa. Yɛ ka 2020 2026 asɛm. Ɛnti sɛ Black Stars goalkeeping deɛ a, ɔmo goalkeepers mmienu ɔsɛ mmiɛnsa kɔ adi kan akɔ ansa. Black Stars goalkeeper no, Danlad no ɔkɔɔ Qatar ɔkɔ yɛ dɛ. Ɔnya bi dae. Sika na ɔkɔ gye yɛ o. Baa na ɔka squad no. Dabi hwɛ, ɛnka player bi ntena Madrid ɛnka sɛ mo ngya me kwan na me nkɔ. Kɔ ɔnya bi mmɔ. Ɔno ɔkɔɔ World Cup no, Benjamin Asare kɔɔ World Cup no against England. England. Ɔstɔpo Harry Kane mu nyina sɛ me ma mo nfa bɔɔl nto me nɛ. Tie tie. Tie me ba me ba me se. Wama England fa because between Ghana and England bragging right na ano ɔdene. Ano ɔden. Eti Benjamin Asare na yɛde ne ba ne deɛ bra mo ni bi. Ɔn sɛ ɛ ɛ Sir Jude tena ha hwɛ nsɛm a ɔkeka. Nsumbila, John Antwi, Prince Amefo, nkwa no a yɛde wɔn ba no bra ɛnyɛ nkwadaa asɛm o. Eti yɛba bɛ surprise wɔn, yɛn na yɛte kurom ha, yɛba Kumasi sɛ yɛbɛfa cup akɔ a yɛde kɔ. Go to your records and, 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 and find it sɛ Hearts of Oak ɛne Kɔtɔkɔ yɛ cup a yɛagye Super Cup yɛgye no Baba Yara. Okay. Pàtó wate ase Confederacy Cup yɛgye no Baba Yara. Yɛn na yɛde 9 against 11 hyɛ wɔn 1978 ɛwɔ kurom ha yaa. Recently yɛde 10 against 11 aba abɛhyɛ wɔn. Eti di ne nfa yɛ kɔtɔkɔfoɔ bio. Tie o, FIFA FIFA rules na ɛwɔ football mu no ɛyɛ 17. Na deɛ wɔn a ehu ni sɛ referee ama red card baako mmienu mmiɛnsa na mo aka nipa 7. Mo tumi bɔ boɔ no. Okay. Yɛ yɛ twɛ sɛ yɛde 7 Eti bɛhyɛ wɔn. mo ba Kumase. Yɛ ba Kumase. Na mo abɛhyɛ kɔtɔkɔ. Ne abɛhyɛ kɔtɔkɔ. Franka, Yɛde mo na wɔn mo to bɔ proper home. position. Ahoboa ne te sɛn? Richie meda ase ma menkyia yɛ tiefoɔ a wɔn tie yɛn ɛnɛ anɔpa yi. Korɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛhɔ yɛ bɔkɔɔ team no bɛduru Sunday no. Ame ne ɔkasa seesei a team no yɛ training for pre-season na yɛda so na nea wɔ mu ɛne ahoboaboa a yɛboaboa na yɛde atwɛn yɛn nuanom Accra House of Oak foɔ. Nyame yɛ adom a Friday ɛna game no ɛba so, Democracy Cup 2026 audition afei na ɛba so. Nyame yɛ adom a 28 efiada yɛdi yɛn anim yɛ na korɔbea biribiara nsi asɛm bi ama. So Kotoko supporters ɔmo nkɔ ɔmo akoma ntɔ ɔmo yam na ɔmo wɔ players at this season ɔmo bɛhyɛ wɔn so ate ase mɛbɔ board naba so for foreign players bi ɔmo de ɔmo abɛka ɔne yɛ Ɛnura local meka na foreign players. players nko ayɛ 6. Yes. Including a goalkeeper ofiri Morocco. Oh yes. When is the last Me time? ɛna ɛna nka mbɛka yi me me m'ani firi adi a me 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 yɛ sɛ mehwɛ Ghana football sɛ yɛfa a goalkeeper from Morocco anaa North Africa deɛ. Yes. Me me nhyɛ dɛ hu bi. Nti wei kyerɛ ɛbrɛ a board wei sɛ ɔmo bɛbɔ. So ate ase ɛkyerɛ brɛ a ɔmo bɛbɔ because dabi a North Africans no ɔmo bɛtam yɛ deɛ kɔ. Baasa yɛtumi akɔtam ɔmo deɛ bi aba deɛ a aten sɛ board no deɛ ehia ne sɛ yɛbɛka yɛn ho abom. Supporters no nea support wɔn yɛ support wɔn akɔtɔkɔ na yɛhu no nnora no saa kɔtɔkɔ no yɛhu ne saa bi. Nti yɛnka yɛn ho mmom ne yɛn nyinaa yɛn mmoaboa ho. Gate fee na ɛfo. Last week na mehyɛ me sɛ woto woto 5 5 cedi twerɛtwerɛ baabi a, I think sɛ no Friday no. Na wanya deɛ wanya wode wo 30 cedis a wode bɛhwɛ na bi. Woba na agya wagye wo nkankyem anaasɛ wosa check bi na ade na bɛsi wankɔ na bi na moaka mo nan ato so na mosepe a, kyɛ sɛ 3:30 no game no wa wobɛfeel sɛ wohwɛ game ankasankasa. Nti yɛbɛsrɛ yɛ supporters no ɛne ha supporters, ɔmo mmiɛnka mmom yɛyɛ face of Ghana football. Sɛ yɛka bom na yɛgye wɔn yɛgye saa dwumadeɛ wɔ etum a, aten sɛ yɛ football no ɛbɛkɔ anim so. Ate aseɛ? Wei dabi a mese ɛyɛ new board, new coach, new players, new direction, no pressure. Yɛkɔ game no mu a, yɛnkɔ no very cool. Ma yɛ ma yɛ ma yɛn ho gigigi. Ɛyɛ Hearts of Oak ɛne ɛno ɔmo bɔ ma ɔmo nkasa, ɔnkasa o. Ne nua yi ɛti a ɔkasa saa because hɔhoɔ deɛ ɔba wo fie, ɔsɛ ɔma no kwan na ɔkasa. Wama no ankasa a, ɔbɛka sɛ ɔbaeɛ no waka ne kasaboa ahyɛ ne yam. Yɛn nso yɛnka wɔn kasaboa nhyɛ wɔn yam so. Ate aseɛ? Nti ma ne nkasa bi sue bɛyi ɛbɔ Friday no duru a, nɔnso mmɔ no, yɛbɛhu baabi asusuan ɛde bɔɔle ho bɛfa. Wonim deɛ ana ma mpɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts, obiara mpɛ sɛ ɔbɛba first. Bonso obi tumi ba na wɔn sɛ wei mae na wɔtu ne baase no akɔtwa baabiara. Bonso wɔn ano afrɛ na Kɔtɔkɔfoɔ no aba, wɔn sɛ daabi, wɔn sɛ yɛn nso yɛnya nkɔɛ. Ebi nso wɔ ha a baase no bɛba ebɛduru na pia baako kura nti ɛna na ma ma ni gye Kɔtɔkɔ ne Hearts no. Yes, baabi akakra wei yɛ kyɛ. Ɔmo tumi ma time na before the game no ɛna ɛfɛ kora kɛkɛ. Owurɛ fi ɔfa yam apɔnkɔ, Nyame nfa ne kra nsie ne ɔfa ɛnkran time wɔn sɛ ɛde bɔ game na ɔfa yam apɔnkɔ ma ɛsesan pressure bi. Saa na bɛkɔ so Friday. Oh yes, saa na bɛkɔ so Friday. So ate aseɛ, ɛyɛ arrivals. Ah, mo mo players no mmra angyina. Yɛbɛ mo ma na ɔmo Dabia ama team bus no bɛtwam na players no Wait, ntim. sɛ na Wɔn tumi de sɛ wɔn ɛka kura bibi gu sɛ ayi. broni a wagye league ama Hearts of Oak anaasɛ Ghana Premier League, Kojo Bref ɔbɛyɛ bi wɔ kurom ha. Dɔvrɛm, right? Yeah. Enti Kodo Bref, dabi, ɛnyɛ Costa Papic. Papic bɛyɛ bi. Papic. Ɔbɛyɛ Costa bi. Papic, ɔne ɛfɛn Mandela no. Yes, Papic. Papic Mandela. Nti sɛ Hearts ɛyɛ nsɛnkyɛnne wɔ Ghana league no mu deɛ, na Kotoko broni deɛ, mesi broni no yàtɔ pala di brɛ no, mi na nka mi kyerɛw ne ti bɛ pa naa ma. Coach ofi South African league mu ba o, Tinkler. Hwɛ saa South Africa hɔ no. Ah, ofi South Africa PSL no mu Ɔmo na ɛba. ankasa baabi a ɔmo wɔ no, Richie. ɔmo ni ahotɔ o. Wonim sɛ kapɔ Eti sɛ yɛn kapɔpɔ no yɛbɛ mu na ɔmo akɔtena n'adwuma no so bio. Sɛ kapɔ no, wonim sɛ ɛmɛ sɛ no maa mede ama pam no. Ayi sɛ ɔde me deɛ ma di eight o sisɛ yi. Waka mi asɛm. Yɛapam no. Na sɛ wafa asafo Ah. na sɛ wafa hɔ. Ɛna wei Takwa kapɔpɔ pass no wuti do mu kapɔpɔ kan. ɛɛ Takwa four, takwa four, takwa four, ɛnyɛ wɔn. Takwa four. Eti bra wúti sɛ o four na akɔ fún ɛsɛ o four a Wutu ayi sɛ wofɛ deɛ. five o, yɛka ne sɛ Wafa. Wafa. Sɛ wɔsɛ obi a tena sɛ ha five nil. Bɛyɛ nea maa nya adeɛ kora. Ah, nkura wei So obi a tena ɔmo- five nil wɔ kurom Ɔmo a tum. na bi bi na media ma ɔba adabɛn a wɔsɛ Kɔtɔkɔ four. Na media ma ne. Tiɛ ni o, Media sɛ ma ɔsɛ wafa asɛ di ya kaba. wafa yɛ academic team o. Richie, media ma Academic team o. ba Premier League ni. Tiɛ ni ye. Okay. Media ma no wafa de. Nyame adom a efiada. Academy. Oh yes. Woyɛ Kɔtɔkɔ anaa Hearts of Oak fan a, Yes, mentre. wonni excuse biaa. Kɔ na kɔhwɛ wo team no ansa na season no koraa no. Me one player mebɛhwɛ no Hearts paa ɛyɛ Dominic Nsobila. Yo. Ɛna ɛyɛ Mercy. Alex Banso. Alex Banso. Alex Banso. Aha. Ɛnɛ John Antwi, John Antwi kɔyɛ no kakra wɔ Egypt, mpɛ sɛ mpɛhwɛ no sɛ ɔyɛ the same John Antwi anaa. Aha, ɔno na mpɛ sɛ. Yo. Ayi, Kɔtɔkɔ na- centre back no na meka na asɛm no, Congo ni no. Ɔkyena menim sɛ ɔbɛyɛ Kɔtɔkɔdeɛ no. Wada. Wei. Keeper ofi Morocco ba. Rate ɔbɛba ha. Wotra. Sɛ goalkeeper papa ɔgyina ho di ɔbɛba Ghana ha ɛwɔ yɛ Premier League. Na John Antwi ɔno nso na wɔ Egypt hɔ. Tie, ɔmo na bɛfa yɛ deɛ de kɔ. Yate, eti Nyame yɛ adom a, yɛmie lines no nneɛma atiefoɔ no mmerɛ. But before atiefoɔ no bɛbɛm no, King Dave Investment, ɔmo na ɛde Camel Natural Selection saa gya no de aba. Ɛyɛ dwa so womia kakraa bi na wode dware a, ɛfiri ahuro ɛhwam.